Berɛ nti nnɛ mebɛn Kɔmfoanɔkye hɔ sɛdeɛ nkurɔfoɔ yi amu kɔ fie no ɛdi adanseɛ sɛ onipa nsɛ hwee de abrabɔ mu no ɛyɛ a na wasusu biribi ɛyɛ a na ɔde ne nidie ama onipa bi ansa na berebɔne no ayɛ dɛn aba. Susu biribi o, susu biribi ansa na berebɔne no aba, firi sɛ ewiase no ɛhu. Me a na meka m'asɛm sɛ nnɛ wonya te seɛ sɛ kwabrane awu a, woyɛ dɛn a wawu o, wɔkɔ. Wote seɛ sɛ kwabrane awu, ɛdane sɛ boɔ, wawu kɔ a woyɛ ho hwie a ɛnyɛ yɛ biom. Yɛatena ase ne yɛatena ase, ha yɛ sompa asɛm pɛ nipa. Osisiri pirisie, wowɔ fa so obi sisi wasisi no bi, sasabonsam koraa ne bɛwu. Wei yɛ abɔdini nsɛm a ɛmu oduru a yɛankyerɛ wo mu a wonte aseɛ ne sɛ nti na abrabɔ mu no sɛ yɛn na sɛ obi sisi wo a na wasisi no bi, sasabonsam koraa no ne bɛwu. Sɛ ɔyɛ no saa a abrabɔ mu no wobɛtumi ako akɔ w'anim. Me se na ɛkaeɛ, wɔ se sɛ worebɔ bra na bayifoɔ ɔyɛ wo a, mpaakyɛw honhom fa mu no, wo nso gyina yie na yɛ no bi. Wantumi wo a, ɔde bɛba honam fa no, ɔbɛtwa w'ano, ɔbɛyɛ da ataataa wo ma ntɛm wɔ sɛ ɛno nso so, kye no da koro, boro no, ma no ntimi ne wedeɛ. Sɛ kɔba no saa a, ɔbɛhu sɛ honhom mu ɔntimi wo, honam mu ɔntimi wo. Ɛba no saa a, ɔbɛyi n'ani na watumi ako akɔ w'anim. Nyɛ saa a, ɔbɛdi w'ani wɔ abrabɔ mu papapapapapapa. Wei yɛ kɔkɔbɔ nsɛm a wɔfa. Metena ase a na mede brɛ. Edin no yɛ Kingsley Kwaku Boakye, popular known as the nation's uncle, ɔfa Bishop Lumba. Wobɔ saa din no a, ɛyɛ ahonhom na abɛtɛ. Ɛba saa a, sɛdeɛ asɛm no teɛ biara no, yɛbɛka ne apɛ no korabeɛ ama asomdue aba. Sɛdeɛ ɛyɛ ne ha yɛ so mpa sɛ mpɛ nipa no, obi resisi wo apo, mente me ho ase, me ne no abrɛ, ɔmpɛ sɛ yɛbɛkyɛ, wagyaa me, ɔde m'asi, mede sika na ɛhwɛɛ no, me na mma no tuu kwan. Saa nsɛm no bɛduru adeɛ a ne yɛakoma ɛte. Yɛboa na yɛahwɛ ama nneɛma akɔ tɔɔte de ama. Honhom yadeɛ atakere me, mennim deɛ ɔbɛyɛ me. Ɛno nso so no, wode duru hɔ Awurade fa yɛ so na ama wo dɔkotafoɔ ne honhom mu nkurɔfoɔ a wɔn akwadere mu na wɔn aboa wo ama nneɛma akɔ tɔɔte de ama. Agya mono atena ase, ɛnɛ yɛ casual wear, ɛkɔtɔ no so abɔ nso ahwe ne t-shirt bi ayɛ ash color bi saa ɛna wabie ne bo no baako pɛ sɛnea wɔfɛ me suasua a mayɛ bi asɛ me deɛ deɛ me singlet tetɛw a ɛwɔ sɛ metum because me deɛ no yɛayɛ akuraase kookoo bɔfoɔ deɛ no bi a ɛwɔ sɛ meyɛ na metum na nneɛma ɛkɔ tɔɔte. Agya mo no deɛ ɔn sɛ ne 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 kɔn mu oduru nti obie saa na si ne mene mu akyerɛ sɛ ɛna afidie no tɔ no so a wankasa no wobɛfiri basaa. Ɛna producers a ɛbɔ yɛ akyiri dɔm nso so ɛyɛ Nkwantabisa Isaac, chief producer no no ɔsi yɛ nyina nkwanta so ntwɛn wɔn ani, nanso abrabɔ mu yɛ den a yɛ ana ɛhɔ a ɛna yɛ gyina saa. Ɛna kɔkɔsi kɔkɔsakyi frɛtwa ɛ ɔne din no bɔ bi ama no fom din no mu oduru ɛ ɔsɛ wɔn mpɛ ne ho asɛm nti odidi sumina so na wabɛda fie so ɔbɛmo ama no aduane wɔ fie no wapoison ne deɛ daabi. Nea mo adi na ɛyɛ kama na mo se moakɔto agu no, ɛno deɛ onim sɛ mo na mo di yɛ na mo gyaa bie, no poison. Ɛno ɔkɔtena hɔ saa no ano amemene na waba fie. Na ɔmemene bɛduru fie nso a, asɛm biara so wɔsuro o. Ehu nko ara. Ɛsɛ nneɛma ɛreko kɔ n'anim paa. Yɛreko akɔ yɛn anim. MC a hɔ, Kevin yɛ ata, Nana yɛ wɔbɔ adwuma paa. Na ɔna ne nenam asɛsi a ɔkyerɛkyerɛ me nneɛma ani so because new praise, new machine, new law. A kyerɛ sɛ ɛnɛ no bɛyere paa nanso yɛbɛfam ne akɔ yɛn anim. Saa nso na Azuka, nneɛma Azuka, ɔno nso so ɛredi dwuma no paa ɛma nneɛma ɛkɔ tɔɔte ɛde ma yɛ. Na ɛba no sɛ ne yɛnya tena ase deɛ a, woyɛ dɛn a sɛdeɛ aba no na aba. Kwaku, Nana Ahemaa so ɔkyea wo. Nana Ahemaa ama Akyampɔmaa, ɛ, Ɔbaa Ahemaa Nana ama Akyampɔmaa, ɛ, ɔse ɔkyea wo paa. Nana Ahemaa se ɔkyea wo, enti no menka nkyerɛ wo sɛ ɔkyea wo. Nana Ahemaa ama Akyampɔmaa, ɛ, Asante hene yere no no, Asante hene yere no no. Ɔse ɔkyea me. Ɔdi akonnwa no sisi, ɔsan te Amerika nso. Oo. Na ɔne ne kunu abɛdu, ne kunu nso de Kwaku Samuel. Ah, ɔnso de kɔ ɔwɔ yɛ ayɛ nim. Ɔno wɔ Kwakufoɔ yi. Oh, mo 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 mo. Ɛna yɛ da ne kukum na ɛhɔ na ama ma kye yi. Ah. Wei yɛ da ne kukum paa Oh, na oh, hwɛ oh. kye watch mi sɛ wɔkɔ nfa ma me. Aha. Bra Kwaku no. Ɔde bɛma wo. Ae, ae. Ɔde bɛma wo. Meyɛ no ɔsoma ɔmo wɔ hɔ. So dwala a so ba kyɛ ɔmo ma me. Na ɔbɔ adwuma pa pa pa. Ah, Awurade. Nti bra Kwaku ɛne ɛne ho kani. Yeah. Na ama agya mpɔmaa so ɔkyɛ awo. Kwaku ɔsɛ ɔkyɛ. Kwaku na biribi abɔkɔ deɛ. Ah, na nyɛ bɔkɔ koraa kɔka kyerɛ wɔn. Nyankopɔn nti, ɛyɛ. Mm, Nyame nti, ɛho yɛ kyɛn nipa no bebree. Mm, ɛho yɛ kyɛn nipa no bebree. Nyɛ nipa ni anya anya no saa o. Hwɛ, ɛnneɛma a ɛkɔ so wɔ wiase no, Kwaku, ano ɔden. Nti yɛ ana sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ ɔma adeɛ kye ofiti awia, anɔpa saa tu awia bɛtɔ anwummere yi a, na kyɛ sɛ ano yɛ den. So ɔte aseɛ? Ɛno nti no wiase no, Sɛ ɔnam hɔ na sɛ ɔnenam saa, me madi kan aka akyerɛ wo sɛ, mese yɛnam a yɛkɔ up and down yi, yɛne abronsamfoɔ, abayifoɔ, nsamanfoɔ. Kwaku yɛnam a yɛnam a mese yɛne mmaa ahuri twam nti yɛmfa abayifoɔ da. Yɛmfa abayifoɔ da. Ah, nti na sɛ adeɛ kye na sɛ yɛbɛtena ase a, na kyerɛ sɛ ayɛ adom. Nti Nyankopɔn ɔmmoa yɛn na yɛnkɔ anim. Yɛnkɔ anim, ɛnɛ fie. Kwaku sesei no Friday biara no nea ayɛ ne sɛ producers wɔn brɛ o. Nanso nkurɔfoɔ nnim wɔn anim. Eti no yɛba se yane yɛakye wɔn ama Ghanafoɔ nyinaa so ato wɔn nka sɛ sɛ aberanteɛ kɔkɔ sɛ kyifrɛ no wɔhyɛ hɔ o. Saa kwa bi. Kɔkɔ biribi akɔkɔ deɛ. Bɔkɔ wɔfa Nyankopɔn adom ɛne eh, mpanimfoɔ adaworoma. Eh, na me yɛyɛ meeting mete sɛ yɛbɔ odi saa na kɔkɔ sɛ ɛtɛ mpanyinfoɔ kura hu sɛ ɔha adwene. Ɔba ɛɛ. Wasɔ deɛ. O ma sɔ wei deɛ ɛmiti me ɛmiti me ayi ɛɛ yɛ panyin na na taa bi ti no ɛɛ sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ adeɛ bi wɔ hɔ nom aho yɛsɛ obi nim obi kyerɛ nti ɛɛ eduru baabi na sɛ yɛ panyin bi ti ne saa na gyina na mi mɔnita nti ɛnɛ ma ka ntim sɛ ɛdɛn na mi nya akwanya a mma ne mi ti mi da nti ɛɛ yɛ panyin wei deɛ mɛtwa no. Ɛmɛ ni bi sɛ wɔn sɛsi yɛ wobɛnya no wobɛnya no wobɛnya no wobɛnya no. Yɛwie a nyame adom ɛfiri next week kɔ wɔbɛtena fie 2 weeks. Oh, 2 weeks oh. Ɔwɔ sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Bɔkɔɔ fa ɔbalumba biribi abɔkɔɔ. Nneɛma ɛkɔ bɔkɔɔ. O Nyankopɔn adom. Sompa producing wɔ Sompa ɛte sɛ. Ɛɛ ɔfa ɛɛ nyamie ne kure ni yɛayɛ adwuma wɔ yɛakyɛ ɛɛ media ne deɛ yɛwura mu no akyɛ yɛakɔ radio station, TV station bebree ba Sompa TV, Sompa FM. Ɛɛ mewura ha no anaasɛ mebɛyɛ adwuma wɔ ha no, aha ne station a meyɛ adwuma a me ho tɔ me paa. Aha ne radio station a meyɛ adwuma a metumi drive kyɛ sɛ mewɔ car me use o. Me na meka kyerɛ wo because ɛɛ ɔfa sɛ wohwɛ Sompa yɛn mpanimfoɔ a wɔn di anim ɛyɛ ɛɛ Mr Robert ɛne ɛyɛ ɛɛ Mr Jeff ɛna woba asɛm pɛ nipa yɛ panyin a ɔda yɛ ano ɛyɛ Ɔmono Asamoa ɛɛ mpanimfoɔ a mo nyinaa mo da yɛ ano no ɛɛ baabi wɔ hɔnom a wɔn sɛ wokɔyɛ adwuma hɔnom a ehu a yɛde too so nti adwuma no wonim koraa no a wontumi nyɛ nanso ha no woyɛ adwuma a ɛyɛ freedom nyɛ freedom sɛ bi a woyɛ adeɛ ntumi nka wo na mmom yɛ ma wo pɛpa no adeɛ no sɛ yɛde ma wo nti. Ɛyi ɛyi mekae adwumawura ɛna ɔfrɛ me sɛ host Friday program edi ɔfrɛ me anam sɛ boss, Friday deɛ ɛne die kwan so ɛmmoa me o. Ɔsi adɛn na sɛ boss, me advert no mentumi mmobɔ ɛne saa machine kura me nim mu. Kwaku ti asɛm a bɛde gya adwumawura kae ɔne manager to ɔno ɔse akorɔbɔto koraa bɔ advert eti no me nam adwuma wokɔ na abɔ sɛɛ na mfa ho kɔ wawie wawie o. Akɔmɔ no a mebu me ho aba mu no wɔkaa saa 2 words no wawie wobɛtumi ayɛ wotumi kɔyɛ wokɔyɛ but hwɛ ɛnɛ ne Nyame ayɛ nti adwuma no yɛ adwuma bi a ɛbustu nea wontumi nyɛ wɔ so wobɛtumi ayɛyɛ. Ɔfa sɛ ɔsɛ yɛba a efi ha no yɛfiri Soame baa ha no ɔn sɛ nneɛma bebree na akyegye wɔ ha. Yɛbaa yɛbɛtɔ adwumawura sɛ adwumawura bi wɔ hɔ a wohu no koraa no a wontumi nkɔ ne nkyɛn but yɛbaa yɛ sɛ mesi hu sɛdeɛ adwumawura si teɛ kyɛ sɛ na asa hyɛ me nkuran ama mahunu sɛ sɛ mpo menya akɔnya koraa na sɛ mpanimfoɔ soma me a deɛ na bi akɔkwasa bi koraa no nyɛ kɔkwasa o deɛ adwuma no ne bi a meyɛ ehu bi wɔ mu sɛ metumi hu sɛ mewɔ mpanimfoɔ a ɛtaa m'akyi eti ɔba mede ma no nsi no Nyankopɔn yɛ adom a ɛfiri dwɔdɛ kɔ no afei de yɛbɛbɔ adwuma ma obi ahunu sɛ nhwɛmu no sɛ mpanimfoɔ soma me a ɔfa wo na wo sɛ wode w'ani soso koraa no a wotumi kɔ application. Ɛyɛ mmewunawuna yɛyɛ ɛmɛ mmewunawuna yɛ ne nkɔ nsɛm ama mesu ɛyɛ wo de ɛyɛ yɛde besi yɛ ah okay ah bogo so kwan so deɛ nsoma obi mu. Ɔne ne kama wu o because sister no ɔboa me paa nti mekyia no san so biom na ɛkɔ ɛyɛ ma mpɔnten. Kɔkɔsakyi mi si sɔle o sɔle. Police station chief inspector wɔ hɔnom yɛfrɛ no Matilda. Ɔno na yɛ ɛyi ɛyi inspector no. Inspector no. Wo wɔ ɛyi inspector no. Okay, sorry. Ee, wiase ewu o, papa. Hu yɛn mmɔbɔ, adom Nyame ei. Abrabɔ mu me yam aka akyire o. Hu me mmɔbɔ, adom. Me bakyɛ, bakyɛ, me ne me producer, ɔka ho no so twetwe nkɔmmɔ because, man wei no, Nka odum no. Wanu no. Wanu no. Ɛni ɔyɛ dɛ adwuma no bɛbi o, tie sɛ kwaku anya no. Na sɛ deɛ ɔka no wosɛ hwɛ ne din. Wansɔ koraa. Te deɛ ɔka nyinaa yɛ abɔnten. Ɔka nyinaa wansɔ. Daabi. Eti afa mi deɛ ma. Daabi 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 daabi. Na woso woso ne panin bɛko. Wo mpom. Abɛtena ɛ wo panin ne me wo bɛde se me. Ɔnwɔ wie yɛ. Afidie no ayi no afidie no ayi no. Okay. Abusuafoɔ ɛ ɛ sɛdeɛ na yɛ ne yɛ fiada yɛaka kyerɛ sɛ fiada dura biribi atumi si sɛdeɛ ɛbɛyɛ no biara no ɛtumi yɛ anigye ɛtumi yɛ awerɛho nsɛm bebree na ɛtumi kɔ so ne saa nti no ɛ chief producer atena ase Yɛ yɛ asɛm pɛ nipa producer panyini paa ɛ watena ase ɔnni hɔ a na akɔkɔsakyi aba nso sɛdeɛ wɔn si bɔ wɔn adwuma no bɛto a ɛyɛ fɛ kwa yɛ nipa nyini ni akora saa na fie akora yɛ nyinaa yɛ no a yɛ ko kɔ yɛ anim papa wei no ɔyɛ teaa kama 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 n'anim tɛ baabi na papa wei no asɛm no kan ne ho ha kyɛn ka ne ho ha wohu na abɛka sɛ wɔ wɔ asɛ wɔyare ato onia Papa biribi abɔkɔ de. Kristo adom biribi abɔkɔ de ade no ba. Efie bɔkɔ. Awurade adom efie bɔkɔ. Wow. Wow. Hwan na akyea no dɛ? Ɛnɛ bɛyɛ ɔkyea obi ansa de akɔ akɔ. Oh, ɛnɛ mekyea me fie wura Mr. Apew. Ɔne Ada ɔdan kaa so ana? Ɔne ne yere. Wodan kaa so. Oh, ɛnso oh ma na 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 no yɛ na no yɛ na mede tum mu. Eh, mentwa abo mentwa abosom mmienu koraa. Woyɛ dɛn woyɛ dɛn a obetu. Nti mede mede ato. Oh, sɛ tuo deɛ meta meta abosom a metu. Ebi ne deɛ tie biara meta abosom ɛbɛ so. Na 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 so mpa yɛ program kɛse o. Saa. Yɛbɔ odi baako yɛ 4000. Saa. Nti wɔn tete mfiri wo dan ntam. Oh, ɛne deɛ yɛfrɛ Mr. Apɛw. Ah, wɔne ne yere. Oh, Kotwi. CSM school dan ho wɔ hɔ a na mete. Chief producer ebebusa biribi ketewa bi. So mpa adwumayɛ no wode wo ho dɔn nna kakra bi sɛn na wohu no? Oh, meda wo ase Daddy Lumba. So mpa adwumayɛ no yɛ adwuma soronko koraa. Ɛm sɛ media no me wura mu nkyɛe. Nso ɛberɛ a mede m'asɛm ɛbɛtoo eh, me panyini Ɔmono Asamoah anim na ɔne mpanimfoɔ kasaeɛ na wɔgyee me tom no a mewura sompa mu no, mehunu sɛ sompa ɛyɛ sompa, edin no ɛfɛ ɛsɛ ɛyi no ɛyɛ sompa, wo sompa a ɛfata company company no. Cause me wura mu no nneɛma bi a na mewɔ abɔnten a na mehunu no anaa na meteɛ no, me wura mu no na ɛyɛ sompa yɛ different koraa wɔ me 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 media mu. Na mpo Yɛfiri Fidada mu na Wukuada yɛbɛwura ha no, mahu sɛ yes, kuro bi wɔ a, kuro bi nso toa so. Baabi yɛ fa, baabi nso fɛ sene baabi. Ɛnɛ adwuma wura ne mpanyinfoɔ ahu sɛ, ama yɛahu sɛ adwuma no yɛso yɛyere ho yɛ a, wɔn wɔ baabi a wɔn de yɛbɛkɔ akɔdu. Sompa deɛ, menim sɛ biribiara ɛbɔkɔɔ wɔ Sompa adwuma ɛyɛ no mu. Wowɔ dɔfoɔ bi kyia no? Ɔ mekɔ so akyea me nua ba Veronica. Veronica. Yeah, yes, ɔhema Velo, ɔwɔ fufuo no. Ɛdu ɛdu weekends a, hɔ deɛ memfa hɔ nni agorɔ koraa. Kristo adom, wɔn wɔn ho yɛ paa. Saturday fufuo deɛ memfa memfa nyɛ akɔdworɔ koraa. Ɔpanyin si mi busa ɔyere ho asɛm bɛn ho hia. Mi Oh, busa wate. ɔmo no onya abotrɛ sɛ ne deɛ deɛ tie biara deɛ tie biara ne deɛ ɛne deɛ bɛba deɛ tie biara ɔmo no onya abotrɛ onya abotrɛ. Ɛmi kura mɛ busa Oh, sɛ sɛ mi nkura mi nka so busa mi nka so busa. Etu kura twa so. O deɛ wɔwɔ kɔɔte ne nfra mi mu anaa mi bɔ ahan nti mi sɛ deɛ tie biara ho ho asɛm bɛba onya abotrɛ mɛ. Mesrɛ wo kɔ emu wo anim ase wate. Mate. Yɛ sɛ ɔmbɛnya wo. Mate mate. Ɛne mpatwɛ kwan da. Ɛne maame kyɛ kɔkɔ sɛ tiwa. Akai. Wadum n'asɔre. Ɔmpa ne ho asɛm. Pɛ ne ho asɛm. Adwuma a yɛdie nyinaa sɛdeɛ daa meka kyerɛ wo no sɛ adwuma no bɛkɔ yie de ama wo wobɛtumi atie bi wɔ fie no wafiri a yareɛ mfiri wo so ansa ama manka m'asɛm ɛfiri yadeɛ nokwasɛm nananom ahemfo suaeɛ a wɔn suae yi yadeɛ na ano a John Dramani Mahama ɛbɛsua afena mu asuan no wɔse sɛ nyɛ yareɛ a Ghanafoɔ frɛ no da bi a ɔbɛba ne sɛ nti no wobɛtumi atie dwumadie afiri a yadeɛ mpale wo. Wo nso a woyare a woretie dwumadie no bi no, ɛne yɛrebi akɔnya de ama wo sɛ 21st Clinic gu so a wɔbɔ adwuma. 21st Clinic no, wɔbɔ adwuma papapa. Ɛyɛ Ahwia Adabraka, Ahwia Adabraka. 21st Clinic, wɔn aborosan ne soro ɛna yɛyɛ wɔ siesie yɛ a yɛyɛ sompa yɛ TV no ɛwɔ. Nti mpatwɔ Ahwia ha no deɛ ɛyɛ 21st Clinic. Wɔn hospital no atrɛ ɛwɔ baabi bebree, baabi te sɛ Kumasi a wɔn wɔ branch wɔ ha, Ɔboase wɔn wɔ branch, Accra, Sunyani, ɛɛ Nkoranza, ɛɛ Techiman, ɛɛ wɔn wɔ wɔn branch wɔ. Afei baabi bia wɔn branch so nie no, wɔn kyerɛ sɛ fa yadeɛ no bɛdan wɔn, fa wɔn namba no frɛ na afrɛ pɛ wɔn bɛyɛ nhyehyɛeɛ de ama. Nansa yi ahosuo wɔn kɔ pie Europe a, Wɔn kɔ bɔ adwuma soronko koraa wɔ Liverpool na ano ɛdene. Ɛmaa South Africa foɔ te wɔn nka ɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛsrɛ mo yɛn nso yɛbrɛ mo mmɛhwɛ yɛ bi. Ɔsaa yɛ nhyehyɛeɛ de n'adɔkotafoɔ no bi kɔfaa hɔ ɛhɔ nso so no wɔn akɔgye din asa yadeɛ bebree. Wɔn sɛ prepare wɔn UK ne wɔn US tour a nkyɛ wɔn bɛkɔ. Na wɔn da so wɔ ha a wɔn ntu wɔn to ne yɛka kyerɛ wɔ sɛ tumirika yi bɛtenetene w'apom. Sciatica yadeɛ no a ɛtete osuo sisi ɛsɔɔto ase w'anantu ɛretwetwe wɔ no ɛtu mirika no ɛbɛtu yadeɛ no ase na nneɛma nkɔtɔɔte mfa ma wo. Wɔn namba no yɛ 0540311311 0540311311 0540311311 0540311311 3A co capsules se menka nkyerɛ sɛ fa wo kooko yadeɛ bra bɛdan wɔn kooko no ɛsi wo to ano saa ama ogya ɔnan a ne mogya di akyire mmarima yam no akɔ fam. Wode si ani a na wawae. Ɔbaa no bisaa sɛ, Me wura, wampa a? Afei koraa de, ɔde ahyɛ sɛ wo ne obi mmom da nti na ontumi nyɛ ne ho ade. Kooko tumi fa saa yadeɛ no ba. Tu mmirika tu aseɛ. Kooko nti na woposa w'ani sɛ kɔkɔsakyi no. Mepaakyɛw, tu kooko yadeɛ ase na aniposa ɛnyɛ. Wotu aseɛ a, ɛbɛboa ma nneɛma akɔ tɔɔte de ama wo. Mepaakyɛw, kooko, ɛyɛ a na ama wo mene mu sɛ ko, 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 kwaa. Mepaakyɛw, yɛ kooko ɛma mene mu yɛ ɔhene. Obi tumi yɛ n'aso sei, obɛyɛ ne sei saa, ɔnum. Kooko no tumi yɛ saa. Mepaakyɛw, tu saa yadeɛ no nyinaa ase o. na enya ahotɔ. Ne nyinaa nso yɛ 3A Co capsules ɛna ebetumi atu aseɛ a 3A Herbal ɛyɛ center ɛna ɛde saa aduro yi abɛdwa so. Wɔn namba no yɛ 0546 107 107 0546 107 107 wofrɛ wɔn a wobɛte wɔn nka ama nneɛma akɔtɔte ɛde ama wo. Yɛkɔ so aka sɛ Sompa TV ɛyɛ 93.1 FM no ɛɛ Sompa 93.1 FM ne Sompa TV no Sesei aba abɛpue Ohwim o, Ahwea, Adabraka, Ahwea Adabraka, ɛna sesei Sompa TV, Sompa Radio no abɛpue Ahwea Adabraka. Nti mpakyɛ sɛ wohwehwɛ ne abɛbɔ w'adwatɔndeɛ ho dawuro, wode wo keesi ba, wode w'amanneɛ ɛreba a, mepakyɛ yɛ Ahwea hɔ a, yɛ a na watu mmirika na waba na nneɛma akɔtɔɔte de ama wo. Woba no saa a, ɛbɛboa wo. Nti di so saa abere a woba Ahwea na yɛahwɛ w'amanneɛ ma akɔtɔɔte. Express Group se menka nkyerɛ sɛ fo akwantusɛm bɛda ho. Express Group wɔn bɔ adwuma o. Yɛne wɔn yɛ adwuma nkyɛe akyɛ saa, na yɛnte wɔn ho atenka bɔne bi. Edi adanseɛ sɛ wɔyɛ anokwafoɔ, wɔyɛ anokwafoɔ. Country bɛn na wopɛ sɛ wokɔ so? Ɔse UK, Canada, New Jersey, New York, ɛ, wopɛ sɛ wokɔ Germany, ɛ, baabi a wopɛ sɛ wokɔ bi, America hɔ no a, mpakyɛw akwantusɛm no, wɔn ara na ade bɛdan wɔn. Wɔn namba no ɛɛdɛ yie paa, ɛyɛ 0552 827 787 0552 827 787. Wofrɛ wɔn bɛgye wo so na nneɛma akɔtɔɔte de ama. Liberty Conference Libali Borough, Nyame pɛ ɛda kyena o, ɛkyena yɛ 22nd Liberty Conference no ɛkɔ so dendendendenden. Awieeɛ berɛ yi, Wo a na wonim ɔmanhene Yaw-Adu Boakye no hunu ne nna a, wohunu sɛ Awurade tumi gyinagyina n'ani kosua so. Sɛ n'ani bɔ w'anim a, na nsɛnkyerɛnne asi, na nneɛma efiri nipadua no mu. Ɛna ano yɛ a yɛbɛhyia ha a yɛyɛ meeting a ɔbɛtena anim hɔ no, na ɛno ara na mehwɛ o. N'ani kosua no so asɔ gya sei, na wo a wotumi hu sɛ wowɔ honhom a, wo honhom ne ne honhom bɛdi adanseɛ sɛ awieeɛ berɛ Nyame asɔ gya no ano. Papa wei kasaa ho koraa na nwosra no ɛyɛ adwuma na nneɛma ɛtutu nti ɔse da kyena ɛne ne mɛdi ahyia mu anɔpa paa sharp six o'clock no na kyerɛ sɛ nneɛma ɛrekɔ so. Ɔpagya n'abasa no a, ɛyɛ nsɛnkyerɛnne nko. Amanfoɔ akɔ hɔ di adanseɛ o. Ɛyɛ Liberty Conference. Kɔ na ne ɔmanhene yɛ Ɔdo Boakye, ɛyɛ me name. Ɛme nso mede Kingsley Kwaku Boakye, ɔde Adu Boakye. Eti Boakye Boakye, ɛ ɛ kɔ na ɔnhwɛ wo na Awurade mfa ne so ɛma nsɛnkyerɛnne nsi wo nipadua mu. Mepaatwɔ, ɛyɛ Jubilee Park na dwumadie yi ɛrekɔ soɔ. Jubilee Park ɛnka ne baabi a na Force FM wɔ no, ɛhɔ a sɛ ɛnɛ koraa ɛhɔ na wɔn wɔ. Mpakyɛw kɔ na ne ɔman yɛ adubu akye nkodi ahyia mu na nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma wo, nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma. Dr. Dank se menka nkyerɛ wo sɛ fa w'ayarehwɛ no bra bɛdan no na wode wo yadeɛ no ba a ɔbɛma wo ayarehwɛ korɔgyee a sɛbe efi biara nni ho. Papa wei wɔbɔ adwuma paa. Dɔkota adwuma mu wadi mfeɛ 20 na afei obie ne hospital nso mfeɛ 14 ni, 14 good years. Papa wei ne record a wasɛteɛ ne sɛ n'asɔneyɛ hɔ no anaa n'asoɛyɛ hɔ no obiara nwui. Asɔneyɛ yɛ nananom hɔ. N'asoɛyɛ hɔ no obiara nwu da. Nti papa wei nso ɔno nso deɛ no no wɔse ayamtim. Obi wɔ a ne yam keka no wanwene ne se sɛ kusikranteɛ. Obi wɔ a ne ho nkasɛɛ bi yɛ ne ya, wakyiri nkasɛɛ brɛmo no nkɔ yie, wotaa tena ase ɔse bra wɔmmoa wo. Mpakyɛw yadeɛ bɛn? Ɛna mu yadeɛ fa kɔ dan awoɔsɛm deɛ ɔte ne tɛ na Dr. Dank wɔn ama nneɛma nkɔtɔ te mfa ma wo. Ne number no yɛ 0244 017 566 02 44 017 566. Wokɔ dɔkta hɔ a ɔbɛboa ama nneɛma akɔtɔɔte de ama wo. Yɛkɔ so aka sɛ yɛnya atena ase, yɛatena ase, yɛyɛ afutusɛm. Wowɔ fie a yɛ wo phone no ready ɛnkyɛ na wo nso wode wo deɛ ɛreba abɛwom w'afutusɛm. Enti no saa na yɛkɔ no nnɛ, ɛnɛ w'afutusɛm, ɛnɛ w'afutusɛm, saa na yɛkɔ no. Ɛnɛ yɛ fantastic. Na ɛnɛ nsɛnkyerɛnne kakra bɛsi dan mu a kyerɛ sɛ ɛ woahwɛ a wobɛdwene ho a wonte aseɛ ɛwɔ afutusɛm no ho o. Afutusɛm no ho o. Agya mene agya mono agye n'adwa. Na ɛnɛ no yɛse adwene nni baakofoɔ tirim. Da biara da maka akyerɛ m sɛ deɛ nti a mede producers no kyerɛ nnɛ no na mepɛ sɛ mehu sɛ wɔn na ɛde story no ba o. Enti yɛto gya saa na mopɛ a monni kan mo wɔn ansa na moabɛsi yɛ so. Yɛ amma a yɛnni bi ka. Nti na mede wɔn anim kyerɛ mo da biara. Kwaku yɛn nkoa ne yɛnim ba o. Enti woyɛ yɛ alɛ sɛ yɛabɛto ahyɛ ɔso dɛ sɛ nneɛma ɛrekɔ akyeakyew. Ɛnɛ afutusɛm no Kɔkɔsakyi wɔ fie a nkɔ no nso bɛfrɛ aka bi. Saa ara nso ɛna ɛyɛ yɛ producer Nkwantabusa Isaac nso wɔ fie a megye di yie paa sɛ sɛdeɛ ɔpɛ asɛm pɛ nipa nkɔ nso bɛkyerɛ bi. Nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no nnɛ yɛn nyinaa yɛ agye afiri n'anim yɛse kaa kum. Nkwanta biribi abɔkɔ. Kristo adom daddy biribi abɔkɔ. Kristo meda ase daddy Lumba sɛ wama me akwanya sɛ me nso memfa m'afotusɛm kakra a mewɔ no ma atiefoɔ. Eh, kakra a meka ne sɛ wo din de sɛn anaa sɛn na yɛfrɛ wo? Sɛn na yɛfrɛ wo anaa wo din de sɛn? Ɛmi sɛ Onyankopɔn bɔɔ onipa no, ɔmaa Adam totoo nneɛma nyinaa edini. Nti ɛno na ɛtoatoa so ara bɛduru yɛn yɛ bere yi so. Nti wo maame wo wo a anaa wo papa wo wo a na wapɛ edin bi na ɔde ato wo. Mpo yɛato din no ara mpo akɔfa aborɔfo din no mpo ama no akata yɛn yɛn abibifoɔ yi yɛ koraa yɛn nso yɛ din so. Nti edin yɛ adeɛ a ɛho hia yie wɔ nipa biara so. So sɛ yɛato wo din Akwasi Manu na mantam anaa kuro a wote mu no, ɛsiane nneɛma bi a woreyɛ nti, yɛde din foforɔ bi ato hɔ a, na na wo din no na ɛne sɛn? Ɛsɛ sɛ edin no a wo maame ne wo papa de too hɔ no, ɛno na wode nante, efisɛ ɛno ne wo kanea. Wokɔ ne yɛtu ne yɛfrɛ wo Akwasi Manu a, ɛno na wobɛtumi adan w'ani. Na sɛ yɛka sɛ nkɔnkɔnsani ne na ɛreba no a, ɛnyɛ edin. Ɛnso ɛsiane dwuma a woredie nti, yɛapɛ nneɛma bi de atetaa wo ho. Wo mantamfoɔ hu wo a, na yɛretetɛ anaa na wɔredwane ɛsiane edin bi a yɛde ato wo soɔ. Aberanteɛ yi na aba kurodua mu ha ɛnnɛ yi, ɛne ɛnnɛ obiara nto ne ɛpono mu. Ɛyɛ din a yɛde refrɛ wo. Sane sɛ womaa kurodua no mu no, na obi nto ne pono mu. Nti yɛrepa kyɛ sɛ korɔmfoɔ no na aba kurodua mu. Nea woyɛ no na yɛde refrɛ wo. Nti edin, ɛsiane sɛ edin ho nti, ɛho hia nti no, edin a yɛwoo wo a yɛde too woɔ no, ɛno na ɛwɔ sɛ wohwɛ saa kwan so na wobɔ wobɔ kwan pa to w'anim wɔ saa edin no ho. Sɛ wo din ho hia wo a, ɛde wo kɔ baabi pa yie. Na sɛ adidi bɔne na ɛrefrɛ wo deɛ a, ɛna kyerɛ sɛ ɛno nso wɔ nsunsuansoɔ. Sɛ adeɛ bi a woyɛ biara wode kɔduru baabi. Sɛ woma adidi bɔne na ɛrefrɛ wo ɛnnɛ deɛ a, baabi a ɛde kɔ no a, ɛbɛtumi de wo akɔ afiase anaa ɛbɛtumi akɔ akɔku wo. Because mahu nnipa bebree wɔ hɔ a Yɛfrɛ yɛfrɛ wɔn edin bi a ɛde wɔn akɔwie baabi a ɛnsɛ sɛ nka na wɔn kɔwie. But bebree nso wɔ hɔ a yɛde din yɛ papa frɛ wɔn no, ɛde wɔn akɔ akɔdura baabi a ɛsɛ sɛ nka wɔn duru. Nti ɛnnɛ yi m'afutusɛm nyinaa ne sɛ, edin a wo maame, wo papa de too woɔ no, ma edin no nhia wo na ɛbɔ kwan ato w'anim ade wo akɔduru baabi a ɛsɛ sɛ woduro. Lumba, meda wo ase, m'ano asi. Nyame nhyira wo chief producer Nkwantabisa ɛna wotee ne nka no wɔse what is your name? Let your name be very important to you. Ma wo din no ɛho nhia, ma wo din no mmra mfasoɔ, ma wo din no nsom bo mma wo. Na wo din no sɛ betafrakyɛ ɛne wo break. Nkurɔfoɔ bebree agyegye din bi wɔ baabi a na ɛnni kwan sɛ wɔn gye. Gangster, akoa wɔyɛ rasta, Akoa wɔyɛ criminal akoa wɔyɛ se assault wokɔ ɛyi police station hɔ a nyame mmoa wɔn tɛ wei deɛ no yɛ assault wei deɛ no yɛ edin a na nka ne din ho wɔtumi akɔfa de afrɛ ne din a abrɛ nso a yɛmmɔ no kwan pa soɔ sɛ mpo wobɛnya din bi aka wo din ho a anka ɛsɛ Mr Goodman adɔyɛ dolity charity man no na ɛba no na anka wanya din pa wei yɛ producer afutusɛm sɛ yɛ ɔte ada bi a na ɔtie bi o Ɔde ne ano ɔhye aba nnɛ papapapapa what is your name Kwaku mpakyɛw wafutusɛm. Kwaku medase yɛnkyɛ yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn atiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn Kwaku sɛ deɛ yɛwɔ ni yɛho o ɛma biribi a mebi te abiem da hwɛ ane to na mɔrɛ wokɔ afuo mu a aboa bi yɛfrɛ no adoa afidie yi na wɔmpere o. Afidie yi na wɔse afidie yi na wopira na emu mia. Nti afidie yi na obɛgyina hɔ dinn na ɔde ne nsa yɛ dɛn afa ho ne wayi ne ɔkɔ. Nti sɛbɛsɛbɛ mmoa koraa no nyansa bebree kuta nyansa. Ɔn sɛ aboa akyekyedeɛ no nyansa nti ɔkyɛ ɔkyɛ wɔ wiase. Ah, odidi nneɛma fresh fresh. Nti wɔkɔ yɛnkyea Dora Pia. Dora Pia wɔ America man mu. Eh, me a me nua Tony ne wife no no. Mekyea no paa na menkyea me a me nua ba Abigail ɔno nso wɔ US. Yɛfiri hɔ a ne yɛaba Ghana. Mekyea Ghanafoɔ nyinaa na me nua Kofi Owusu nsutani de hyeɛ ɔno nso wɔ Germany. Ɛnora eh, story a yɛyɛ no ɔwɔ contribute bi na ɛbɛkɔ hɔ nti Ma me ntɛ mfa ɛno mpompon hɔ na yɛwie a na yɛakɔ. Mempɛ sɛ mɛwura so. Kwaku hu sɛ wiase ɛnɛ futusɛm no suatra ayɛ Ghanafoɔ dɛ, especially Ghanafoɔ mmaa. Ɛsɛ sɛ yɛdi yɛ culture ni. Ntie ne yie paa. Ghanafoɔ mmaa a wɔn asi so nyɛ mmaa a sɛbi wɔn abɔ wɔn bra a wɔn abɔ life papa ama nnɛ yɛsom wɔn sɛ yɛ maame. Ɛnyɛ mmaa yi a ɛne wɔn asi so yi ɛnnɛ mekasa kyerɛ wɔn. Kwaku deɛ na yɛhu wɔ wiase suatra dɔɔso. Ɛnnɛ sɛ wo so wobɛware a, wo yere yɛ tuntum a, yɛde wo kɔhyɛ dɛm ne yɛyɛ pee pɔɔpɔɔ, ɛfrɛ odondo, yɛkɔfa ɔbaa no aba, ma yɛ sika, ne yɛde bɛfa plane, ma yɛ sika, yɛde bɛfa kaa, nsi yoo ne yɛyi sika, wo yere no bɛba, ɔyɛ tuntum a ɔbɛba no ayɛ buroni. Adɛn nti na aberanteɛ no sɛ, me yere yɛ tuntum, mode me yere ba no, nyɛ sei na merete nti, kɔyi vein no sɛ ɛyɛ ɔno a, wɔse nyɛ ɔno, ɔnyɛ me yere ni. Afei obi ahwɛ wo kɔhwɛ w'ani wei akɔhwɛ w'anim. Ayɛ yie. Kwaku sɛ sɛ Ghana ɛto yɛ bɛrima na osi so sɛ ɔsɔ ɔpɛ so ɔware a wɔhwɛ yɛ wobɛware artificial. Ghanafoɔ mɛma ma wɔn ani na hɔ ɛwɔ kwan bi so. Wosi wo kɔ aba. Wobɛba na ayere asesa. Yɛsrɛ mmaa no. Hɛ sɛ sɛ wopɛ toɔ artificial wobɛnya. Mmaa no wɔn nam bebree to fam na ɛhyehyɛ hɔ. Wode no duru dan mu a, apagya te sɛ aborosan tawa. Ɔworɔ ne ho a na ne honam nyinaa adwiri agu fam. Ebi yɛ ntwintwasoɔ, ebi yɛ fos. Fam. Deɛ Nyame de ama yɛn no, kwakuo yi, yɛnim nyansa kyɛn Nyame anaa? Na na no deɛ baako bi a mehu yɛ kura sɛ ani ntɔn ha, yɛtumi werɛ Nyame deɛ no nyinaa to gu. Ani ntɔn wei no, yɛtumi werɛ to gu. Nea ewia tu gu wie a, sɛ wɔn wɔ artificial a yɛde nti wobɛhu ɔbaa bi na n'ani ntɔ nwi, ako abɛpa ne ha. Mese wo paa wo yere, sɛ wo baa na ɔyere ayɛ bi saa wopa fa nsa yɛ sei, wae sei, bohu sɛ awae sei ha. Ɛna aberewa tumi yɛtwi ne makeups ma ɔtumi bɛyɛ ababaawa. Aguna Sodom and Gomorrah da bia meka sɛ ewiase nyɛ fɛ. Sɛ wiase yɛ fɛ anka Sodom and Gomorrah adeɛ a wɔn yɛyɛ no yɛ no Ghana yɛayɛ atra nso yɛda so toɔ. Ayɛ yie. Ghanafoɔ mmaa a mo pa awadeɛ ayɛ yie. Mo ntete mo nneɛma so. Kwaku deɛ na ɛfɛ sɛ woware ɔbaa na ɔbaa de ne culture Life no deɛ yɛ mommɔ yɛpɛ sɛ ɔbaa bɛbɔ life na deɛ ɛkɔ so no kwaku afei deɛ ano ayɛ den mesi wɔnhwɛ yɛ ɔbɛtɔ artificial wɔnhwɛ yɛ ɔbɛware ɔbaa a wobɛware no wɔyɛ artificial deɛ wohu no ɔbaa no ho no wokɔware no woyɛ bɛrima na ɔnyɛ intelligent wɔnhwɛ yie pɛ ɛno na ɛka ho ma nnɛ awaleɛ bebree ɛdɛn ɛgu no deɛ wɔhuiɛ no ɛwɔ ntoma mu no ɔkɔɔ dɛm nyɛ saa na ɔkɔhuiɛ. Barima kɔ abɔnten na ɔkɔtɔ aduane a, ɛnam a akɔnnɔ ɛna ɔde ne nsa pɔnte yi wei ma me. Eti saa na awadeɛ nso teɛ. Eti barima nam na ohu ɔbaa ne sɛbe barima bi a wɔ nipa bi a ɔde kamfo ɔbaa ɔde ware no. Kwaku ɛnam a ɛnam yi yɛwɔ kwan a obiara faa so a ɔde hu ne yere a wɔde waree no. Eti saa adeɛ no wokɔ dɛm na sɛ ɛni hɔ a waba mu bu. Waba mu bu. Ba yɛn nua mmaa no bi nim. Ɛnnɛ, obi te Amerika. Aborɔkyirefoɔ no ne adeade no, aborɔfo no, wɔn awareɛ nka na ɛyi ho saa o. Ɛno nti, buroni bi bɛtumi aka akyerɛ sɛ ɔwɔ sika paa nso ɔnwo. Buroni bɛtumi aka akyerɛ sɛ ɔwɔ sika paa nso so kaa wɔmpɛ, moto na ɔpɛ. But ɛno ne yɛakɔ akɔsua, ɛnyɛ yɛ culture. Yɛawadeɛ egu bebrebe efiri saa nnoɔma no. Na nnipa ntumi nka. Ɛno nti sɛ awadeɛ bi gu na wokɔ na kɔbu sɛ nnɛ yi koraa FM ɛne yɛ yɛ programs yɛ aba yi na mmarima anaasɛ mmaa bi tumi sekyere ka di sei na me yere ayɛ me. First ne yɛntumi nka. Ɛti wobusa barima a ɛdeɛ nti na adeɛ na wo yere ayɛ wo paa wɔsi mesi gyaa na magya ɔboa asɛm paa hyɛ hɔ. Ne ka den. Ɛte sɛ sɛbe sɛbe kwaku ne ɔbaa kɔ dan mu sɛbe atiefoɔ mfa nkyɛ me na sɛbe nka wɔn ho. Ɛnyɛ mmarima nyinaa na ɛtumi ka kyerɛ ɔbaa no. Ukuada deɛ ɛka ɛndeɛ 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 ɛyɛ ade ɛndeɛ ɛtumi ka. Tumi de bi ama ka woyɛ bɛrima na afrɛ ne ukuada ni a woyɛ ɔbaa na afrɛ ne ukuada ni a na ɛkyɛ sɛ wadi abɛ yɛ deɛ ɛtumi ka. Ɛnyɛ mmarima nyinaa na ɛtumi ka. Nti awade egu bebrebe wobɛbusa bɛrima sɛ deɛn wɔntumi nka. Kwakuma menka sɛ mi nkyerɛ sɛ woyi mmarima 100 na ɔmo ba a 100 o mɛtumi a nnipa a mmarima no deɛ wɔtumi ka adeɛ wɔ ne yere ho nti a sɛbi mpɛ deɛ ɔsɔ awadeɛ no ɔnware biom no yɛka yɛn mu bɛyɛ bɛyɛ 5 anaa 4 pɛ ɛna ɛbɛtumi asekyerɛ asɛm aka. Ɛno nti awadeɛ bi wɔ hɔ agu wo a wokɔ obi no wote pɛ wonte aseɛ da a ɔbɛn na ne ho ɔfɛ na yɛ dɛn na ne kunu agya no bɛrima yi kura na ɔnhyɛ dua nsa ahoma ɔbaa yi kura boro ne so nanso deɛ nti na bɛrima yi wɔborɔfo ɔbaa yi so sɛ yi wopɛ kɔm yie adeɛ ohun na abɔnten na ɔkɔɔ dɛm wɔn ne saa. Yɛbɛsrɛ yɛn nua ma yɛwɔ faasefoɔ a wɔn asi soɔ. Mesrɛ wo sɛ wasa asɛm bi asɛm bi wɔnyɛ wasa. Yɛnsusu mo werɛ yi gangan ampa o. Ma menka sɛ mu sɛ yɛ culture but this time yɛ mmarima no yɛhwie biribi. Kwaku bɛrima bi kuta sika a ɔpɛ so ɔwadeɛ nanso osuro. Wahu ɔbaa yi Ampa, ɔbaa yi yɛ kama. Wakɔ fie, wafrɛ ɔbaa ne no akasa. Wɔse kye sɛ mekɔ fie ntɛm. Nnɛ, wofrɛ ɔbaa ka kyerɛ no sɛ wopɛ no a, wɔse fa me kɔ fie. Ɔpɛ ntɛm na ɔbɛn no na wasum ahyɛ w'ani. Artificial. Artificial. Enti ɛnnɛ, obi te n'ano me menam baabi na mmaa bi agrupu, wɔn ho ɔfɛ paa na wɔn agrupu kwan ho. Ɛna ɔbaa bi kuta ne private car na wɔretwam, nka wɔn a wɔn die sɛ ah, adehyeɛ ɛɛda yi, ɛte ɛnenam fam na apɔnkɔ Ɛyɛ nkoa tete apɔnkɔ so. Ɛna mbusa sɛ ne meaning yɛ dɛn? Ɔsɛ ah da yɛtew paa nti yɛn ho fɛfɛɛfɛ yɛtew yi. Na hwɛ ɔbaa bi ɔte kaa mu a ɔdrive ne yɛn yɛte anea. Nam sɛ hwɛ yɛwɔ ɔbaa a yɛatete no yɛde yɛanyɛn no. Wei a meka obi ahyɛ n'ano ɔyɛ me wɔ fie. Nanso sua ɛbɛboa wo because ɛnɛ mmarima no sika na ekuta yɛde kɔ ware no. Masa bɛrima wɔ sika. Sɛ dɛn ne sɛ ɔmfa ɔbaa kohwini ne ɔne no nam a, ɛduru time a ɔpɛ sɛ ɔwade a, ne maame anaa ne wɔfa bi twe no kɔhyɛ dɛm tu no fo. Enti ma menka asɛm bi nkyerɛ, nyɛ nnoɔma a wobɛyɛ, fom a wode bɛhyɛ, wo tirinwi a woatoatoa so, ebi mu yɛ hɛ, ɛyɛ sɛ wo baa deɛ wobɛbɔ life, na ebi yɛ ma ne boro so dodo, ɛno ho asɛm na ɛnɛ meka. Ayɛ yie, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ saa, wonka ho a, ɛmfa ho nkɔfɔle. Because ɛnam wiase kwaku yɛwɔ nipa bi wɔn deɛ bɛgu agu ɛnfa ne ho hɛ awoɔ wanwo ɛnfa ne ho hɛ wɔte wiase wopa ka n'asɛm sɛ dɛn nipa bi abɔ ne wuo dua wo nso wonte saa nti afei deɛ yɛ dɛn ɛnɛ metuufo aka akyerɛ wo sɛ wo life no wobɛbɔ na mmom to wo bo nneɛma no ɛkɔ soro dodo wahoɔfɛ no ne wo dress no ɛkɔ soro dodo wasra dodo Paa yi no to pɔnso no dɔɔso dodo. Ɔbarima bi waree ɔwaree na yɛwie yɛ na wahwe na yɛ na ne lace kama yɛwie yɛ a n'ataade a ɛhyɛ no nyina ayɛ sɛ kɔɔ sɛ ɔbaa ɔne ne sa ne ade ade no makeups kwaku kɔto sɛ ɔbaa bi ware a ɔne funu a sɛbi adeda no pɛ adɛn enti makeups yɛ ntumi nyɛ no kakraa bi ɛma no nyɛ fɛ wowɔ fɛ dada me nua baa worɛ me wowɔ fɛ dada. Yɛnyɛ nnoɔma mma no nkɔ fam. Na nnoɔma kɔ fam a, ɛno na ɛsɛ sɛ secret a mede ma mo no, ɛno na ɛsɛ sɛ mmarima no yɛne wɔn di nkɔmmɔ a wɔpɛ o. Ɛnyɛ wo nsa na wohyehyɛ no gangan no, ɛne fam na ɛhyehyɛ no ɛ, ɛtoɔ woannya bi a woannya bi. Wonya bi nso a, bɔ mmɔden ne shape wo ankasa ankasa. Because yɛwɔ to kɛseɛ, yɛwɔ hɔ no hɔ, ɛna yɛwɔ to fea, ɛwɔ hɔ, yɛnim, mmarima no yɛnim. Ɛnyɛ wo to yɛ kɛse. Hwɛ, wotwam akɔ ɔto so, barima deɛ ɔbɛhwɛ o. Na mmom yɛhu. Yɛhu deɛ ɛyɛ ɛyɛ dɛn natural ɛna yɛhu deɛ ɛyɛ artificial. Enti mmaa no yɛsrɛ mo yɛsrɛ mo mo mpaebɔ a mobɔ no Nyankopɔn sɛ watie nanso ɛyɛ mo a ɛyɛ mo ɛbɛsrɛ mo ani akyi ne saa nɔɔma nɔɔma na ayɛ yie. Nyankopɔn mo nim nyansa nkyɛn nti woyɛ na Nyame watea wo. Ɛno nti obi ate asɔre dɛm so many years ɔpɛ kunu ɔnya bi. Hmm? Wate asɔre dɛm o so many years, ɔpɛ kunu ɔnya bi. Obi baa sɛsi a no, wabɛgye kɔ. Mɛsrɛ, ɛnyɛ wo mpaebɔ bebrebe na ɛde nyinaa no, ɛyɛ afutusɛm. Ma obi amfa n'abufuo, na mmom woyɛ a, ɛbɛboa ma wo nso ɛdɛn, woanya wo kunu. Nti deɛ ɛbɛsrɛ ne sɛ, ɔbaa bi a wotie yɛn, sɛ wonni bi a na wonni bi, na mmom deɛ wowɔ no ma w'ani nsɔ, na yɛ ne yie, na ɛbɛboa. Ɛno na mmarima no sɛsɛ yɛpɛ, because yɛnya ɔbaa bi, ɛnɛ sɛbe ɔmo nofoɔ yi, Kwaku wotumi yɛ, ɛtumi hipu te sɛ tawa dan. Nyame ampata de ne duru dɛm a na adwiri agu na ayɛ sei. Saa no, bɛrima no huu saa ne sɛ apagya sei no, wɔnim difference sɛ ah, manya adeɛ, manya me dompe mu dompe. Ɔde no bɛduru dɛm, ɔbɛyi worɔ ne ho a, ei! Sɛ nkɔ yie. Mesrɛ wo, deɛ ɛkuta wo no, yɛ no yie. Na woyɛ no yie na bɛrima no hu sɛ wei no yɛ natural, ɔfa a, Sɛbe mprɛ aduasa, biribiara nni akyire, ɔnnu no ho, ɛnha no. Na ɛnha no no, ɛno yɛ better than sɛ wode biribi bɛ deceive wo kunu anaa barima a ɔbɛware wo, na akyire ɔbɛhu. Nti Kwaku, awadeɛ a ɛregu bebree ne awadeɛ a nnipa bebree suro sɛ wɔbɛkɔ ho no, ɛfiri saa nnoɔma no. Yɛn nua mmaa nom, yɛn ɔfaasefoɔ mmaa nom no, ayɛ boro so dodo, ayɛ too much dodo. Yɛsrɛ mo, ɛɛ nsa yi a ɛhyehyɛ yi, Kwaku, nsa yi a ɛhyehyɛ yi, Wobɛtumi ahyehyɛ no kama, mmarima yɛpɛ saa na mmom ɛyɛ gown. Obi wɔ koraa ne nsa wahyehyɛ ɔtwa fufuo koraa ɔntumi ntwa. Nti deɛ yɛbɛsrɛ nipa anaa yɛn nua mmaa nom sɛ yɛsrɛ wɔn wɔn ma nnoɔma nkɔ fam na artificial no yɛn nso yɛde yɛn ani ato fam yɛn ho na mmom woyɛ ne sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ anaa sɛ ɛyɛ ketewa bi a na ɔhu sɛ wo colour yɛ sei wo dress yɛ sei a ɛno yɛ a na kwaku ɛboa ma awareɛ ɛsɔ. Agya mono na wotee ne nka no, ɔse sɛdeɛ abrabɔ teɛ no, sɛdeɛ bɛrima hu wo a ɛyɛ a wɔde dɔ woɔ no, mpakyɛw mo ware a ɛyɛ a mennyi mfiri mu, na motumi yɛ ma no boro so dodo na akɔnnɔ no ayera, afei wobɛhu sɛ Kwabena ne asa akɔhu the same type wɔ abɔnten na wɔɔko ho, wobɛdwene ho a wonte aseɛ, nti nyɛ mmarima nyinaa na ɛyɛ dwamanfoɔ, ɛtɔ mmerɛ bi a nneɛma na ɛsesa ma akɔnnɔ no yera, nti mpakyɛw yɛ a na wasiesie wo ho yie na wadi wo ho ni na nneɛma akɔ n'anim. Wowɔ fa mede ketewa bi reka ho na afei abue phone line no atom na wo nso Wode wo deɛ aba. Me deɛ no potɔ kasa mu ɔse never respect tomorrow than today because tomorrow can lose you. Yɛ a memmu ɔkyena nkyɛn nnɛ fi sɛ ebi koraa ɛkyena no wonkɔ wonto no. Ebi ɛkyena no ɛbɛhwere wo. Ebi ɛkyena no wonnya no. Ebi ɛkyena no w'ani nhu no. Enti mepatwɔ abrabɔ no a wobɔ no yɛ a memmu ɛkyena ɛnkyɛn nnɛ. Obi anya sika nnɛ o, ɔse kyena ebi bɛba nti ɔredi ne nyinaa nnɛ. Wabu kyena kyɛn nnɛ, nti deɛ ekura no nnɛ no wanhunu deɛ ɛsɛ sɛ ɔde yɛ. Afei kyena adeɛ nkɔkye no, ne boss no a na ɔwɔ adwuma a na ɛma no nya bi yɛ no wawu. Yɛde obi bɛdi adeɛ no ɔse menhia wei wɔ adwuma mu hɔ biom, enti sika no ɛmma biom, wayɛ mmɔbɔ. Never respect tomorrow than today because tomorrow can lose you or you can lose tomorrow. Nea eti ma mi yi so tomorrow can lose you no, ɛda deɛ ɔyɛ dɛn wɔ hɔ da bi adeɛ bɛkye ama adeɛ asa wo na abɛfiri mu akɔ ne sɛ nti tomorrow can lose you. Never respect tomorrow than today. Ɛnnɛ no na abɛto wo, ɛnnɛ na awɔ nkwagyeɛ da, ɛnnɛ no na woahunu bie, ɛnnɛ na wotumi kɔ adwuma, ɛnnɛ na wabɛtena so mpaa, ɛnnɛ na wahyia wo master. Enti ɛnnɛ no anidie bi a wowɔ de ma nneɛma a bɛtumi asiesie no nnɛ no yɛ, na ade w'ani kɔto kyena so a kyena bɛdi wo hwammɔ. Kwaku berɛ a yɛkɔ sukuu na mehyia madamfo bi na wastate sɛ wɔrehye. Na ne hye no nyɛ normal sɛ obi ɛpɛ ne ho a wɔhye didi kama na ɛresɛe no. Na wohyia no aka sɛ yaw, Adeɛ wei deɛ ɛresɛe wo dodo o. Wobɛhu sɛ waka akyerɛ wo sɛ, mo deɛ sɛ monnim nea moreka. Ɛbɛyɛ yie saa, wobɛhu sɛ mo na moyi yɛ toilet. Wo deɛ monhwɛ nhwɛ, akyɛre yɛ mfeɛ mmienu, sika ne cars yɛde bɛwura kurom ha no, mo nyinaa mobɛda. Warespɛte mfeɛ mmienu kyɛn ɛnnɛ na anka ɔsi ɔgyae wii ne nom, na anka ɛnnɛ ɔde ne nsa yɛ biribi, nka ɛnnɛ wɔyere ne ho sua adeɛ no. Awerɛhosɛm ne sɛ ampa ɔyɛɛ saa nti yɛkɔ sukuu wantumi anwie. Tikyafoɔ de ahometeɛ bo no ma ɔgyae sukuu. N'ano yi me kɔɔ me kurom a wabɔ dam. Na nka ɔso ɔbu nnɛ no a wɔrehyeɛ no, ɛhunu sɛ me nkwagyeɛ da ni, nnɛ no ato me. Ɛdeɛn na mɛtumi de nnɛ ayɛ ama kyena dream no aba mu? Wanhunu no saa na wɔsɛe nnɛ no. Ampa nnɛ no aboaboa ano ama kyena no a ɔdwene ho no, mfeɛ mmienu na ɔdwene ho no, agya ne dambɔ. Yaw saa nso na menim tikyani bi, Kwaku. Saa tikyani no kɔɔ sukuu mu no, ɛna ne nkoraa na ebi nni bi. Ɛna ɔsɛlɛte nkoraa ɔmo nni bi wɔ sukuu mu ɔnyɛ nti yɛma break a, gɔbɛ a na wakɔtɔ na ɔde abɛsi hɔ ama no atu. Nti wɔn ama break nkurɔfoɔ kɔ break no mu a wɔn ni bie no, na waboa wɔn nyinaa no na ɔne wɔn ato nsa adidi. Wanyene kyena o, ohun sɛ nnɛ deɛ na mɛtumi ayɛ de ama saa nkora wei ansa na wɔn anya nkwa de atwɛn kyena no, na kyena de mfasoɔ aba. Kwaku ɔne nkora no yɛɛ saa one day. Akwadaa no baako antumi anwie sukuu. Mempɛ sɛ mɛbɔ ne din because ɔyɛ m'adamfo paa a ɔkyerɛ adeɛ. Na wanwie sukuu no, ɛm sɛ kɔm ne hɔsesɛm no, ɛhyee ne kra. Enti ɔkɔtenaa asafo kɔdanee junkie. Na wei na papa no firi Accra reba, ɛna waba abɛsi asafo anadwo. Tikyani no, wɔwɔ mu tokuro bi mu na wate asi sɛ bɛyɛ ɔbɛbɛn fie ntɛm. Berɛ a ɔwuraa mu a, killers na abɛto akyene sekan ne tuo. Na sɛ asafo saa mmerɛ killers a ɛwɔ hɔ nyinaa, na ne n'akoraa no a ɔne ne wɔ sukuu a wɔanwie no, wɔn na ɛda wɔn ano. Enti wɔn to kyee no a sekan kura obi fa bra memfa mma a yɛmma ase ɔbɛba no ɔpɛ ɔso yo munim nipa korɔ eh Sir Patrick a mabɔ din na tikyani no adan n'ani na ɔfɛ ne yam ase na wabɔ ne din na adeɛ adeɛ ɔama neɛ ɔsɛ sɛ no deɛ ho hia o sukuu yi wɔn sɛ andeɛ yɛ o yɛne yɛ petro alias But wo no school time no papa bi a yɛ me nti na ama ɛnɛ me save wo no papa bi na gɔbɛ bi na na me yɛ wewe gɔbɛ na ne yɛ wewe no ɛno na ama ma firi ɛsɛ nka mɛma nkora na yɛ ne wɔn bɛyɛ no mɛnya me kakra o awo sɛ woyɛ chef nti no meyɛ ɔhwɛ nyɛ yie edu deɛ mu nyan sɛ no mfiri me teacher ni no no yaw Asɛm a Kwaku ɔkaa yɛ yi, ɛtumi seevuu ne tikya no ama nnɛ tikyani no anya nkwa te hɔ. Na bere biara tikyani no kan ara a wɔse agu no. Tikyani no annwene daakye, na mmom ɔdwene da ne ho sɛ nkoraa yi deɛn na mɛtumi ayɛ ama wɔn nnɛ a m'ani hu wɔn yi. Bisa sɛ saa mmerɛ ɔfaa no sɛ wɔn yɛ ahiafoɔ mma nnɛ, na me na meyɛ tikyani, ɛyɛ dɛn a wei mu wie sukuu no ma yɛ yie kyɛn wɔn, mebu wɔn, memɔtriti wɔn sɛdeɛ tikyani kwasea yi ka kyerɛ akwadaa nifirani yi a. Anka ɛno a ɔwura hɔ no, ka nansa nnɛ ɔwura hɔ no, nka a nka ne ti tee. Akora a wabɛyɛ junkie a wabo ne pɛn, ka ɔbɛka akyerɛ sɛ tikya no wie no ɔyɛ mafia, mofa sika no nwoɔ no, na nka yɛde wowɔ. Mesrɛ wo, memmu kyena nkyɛn nnɛ, ɛnnɛ ne nkwagyeɛ da no. Ɛnnɛ yi a yɛde platform yi ama me a, so mpa ayɛ fɛfɛɛfɛ a mete ha yi, ma me nkwadwene kyena o, ɛkyena ne yɛayɛ TV no kɛseɛ ne yɛtu obi afiri hɔ ne yɛde ma aba. Daabi! Ɛnnɛ yi, ɛdeɛn na mɛtumi de kakra yi ara ayɛ, na ama ɛkyena mpo mahwere me nkwa a yɛgyina ɛno so de mmirika aba sɛ a ɔfa bɛduaa bi nnora no, enti deɛn na yɛyɛ ama no? Wo a wɔ fie a wotie me nkwagyeɛ da no nie. Woanya obi a ɔwɔ aburokyire nnɛ, wasɔ mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ wo sukuu, woayɛ wo ho kelasɛm na anenam because mekaa ɔde ba nti, yɛkyee me a ɔbɛbɛn me nti, enti womfa anidie mma nnɛ no, woretwɛn kyena, oh meyɛ nkɔdi, yɛkye me a ɔbɛba kyena. Mpakyɛw, obi a na kyena no wahwere ne nkwa o, ebi a na ɔnni nkwa biom, bi a na papa no awu, adwumawura na ɔdɔɔ no, ebi a na ɔnni nkwa biom. Nti kakra a meka akyerɛ sɛ, nna a wahyia yi, fa nnɛ yɛ biribi. Na ɛba no saa a, ɛkyena siesie ne ho de twɛn o, because onim sɛ wadua biribi pa nnɛ ɛna woba. Na sɛ odua bɔne nnɛ a, ɔkyena bɛyi wo ama, na wo bɔne no abɛbɔ wo tiri so. Nti mepakyɛw, fa anidie bi a ɛsɛ fata ma nnɛ a woahunu yi, na ɛkyena nso so, obɛdi wo ni ama nneɛma akɔtɔɔte de ama wo. Aha yɛ Sompa Asɛm Pɛ Nipa afutusɛm no na yɛde abrɛ wo. Nso so wɔ abɔnten a wobɛtumi abɔ awuram na nneɛma akɔtɔɔte paa. Yɛ namba no wobɛtumi afrɛ na nneɛma ako akɔ n'anim. Sɛdeɛ wonim no no, wofrɛ yɛ line no a yɛbɛgye wo so na nneɛma akɔtɔɔte paa de ama wo. Wofrɛ yɛ line no a yɛbɛgye wo so na nneɛma akɔtɔte de ama nti wobɛtumi abɔ awura mu namba no yɛ 0551931931 0551931931 0548 931931 0548 931931 wobɛtumi afrɛ na wabɔ awura mu. Hello, hello, hello. Hello. Yes, madam. Pacho, good evening. Good evening, madam. I'm what to say. Awurade ayɛ adeɛ na nso ɛ. Nyame nso ho yɛ o. Me deɛ ɛda mo ase paa ne mo afutu ade bi a mode ma yɛ. Ɔfa ka kyerɛ wɔn sɛ mmarima no nso yɛn ne ɛwɔ fie no a wɔn aware ne yɛsi fie no wɔn nsa yɛ o. Wɔn kɔ wɔn mma de sɛ wɔn nsa gungun a ne wɔn kɔ dan sɛ yɛyɛ no wɔn na wɔn kɔ wɔn o yɛn a yɛwɔ fie wɔn sɛ nyɛ fie. Nti yɛn nso yɛkɔhu saa a asɛ ne yɛn nso yɛde yɛn ho ato ɛno nti a yɛda mo ase paa Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wo paa ɛne wo nso wadwenkyerɛ a ɛ wode aba anumere yi Nyame ɔnhyira wo paa ɛ wayɛ adeɛ ɛgye tum wobɛtumi afrɛ namba 0551 931 931 0551 931 931 saa nso na 0548 931 931 0548 931 931 hello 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 Hello. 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 Yes, madam. Yes, I'm Bacho. Udini baby akasa free. Bacho, I'm akasa free nkontia. Wanchi nkontia. Okay. Bacho, mpɛsɛ ɛsɛ ndɛ mmarima yɛ na ɔmo yɛ no mo asua suakra bebree yɛsua mmorɔfo no na wɔmmoa mo atu ɔmo ɔmo atu ɔmo fo bebree ɛda mo ase sɛ mo kyerɛkyerɛ. Nyame onhyira wo paa. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Wo nso wobɛtumi aba afidie nso ne ako akɔ anim afutusɛm no sɛdeɛ ɛyɛ no daa no. Wo nso wobɛtumi abɔ awuram na nneɛma akɔtɔ te de ama wo. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Hello. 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 Yes, sir. Hello. Yes, Openyi. Good evening. Good evening, sir. Nipa sɛ wo nkɔmmɔ yi deɛ ɛsɔ m'ani ne ɛpɛ sɛ da bia ka motoa so no agya mmeranteɛ yi a yɛasisi so yi nya fotusɛm firi mu. Every day. Dam ase. Ɛyɛ Monday to Friday so mpa asɛm pɛ nipa nɔnson kɔpem ne nondu so yɛwɔ ha. Nti ɛm sɛ woayɛ hɔhoɔ. Da biara da kɔ so hwɛ wate yɛde bɛbrɛ wo. Hello. Hello. Yes dear. Okalumba, good evening. Good evening Ahofedua mpakyɛ din ne baabi akasa firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Akos, mekasa firi Ademra. Maame Akos, mpakyɛ wafutu sɛm. Me abasobɔ na mede bɔ mo, Nyame nhyira mo paa ɛwɔ daa ne daa afutuo a mowɔ ɛde ma yɛn. Na yɛn nso yɛbɛfa na yɛso yɛde abɔ bra. Nyame nhyira mo. Mekyia ɔmo no ɛne ɔmo a wɔka ho no nyinaa. Bye bye. Nyame ɔnhyira wo paa sɛ wokyea ɔmo no ne ɔmo a ɛka dwumadie ho nyinaa. Awurade ɔnhyira wo. Wobɛtumi abɔ awuram bi de w'adwenkyerɛ aba. Wobɛtumi abɔ awuram bi na de w'adwenkyerɛ aba. Nti mpakyɛw nso wuram namba no yɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. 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 Yes, dear. Good evening. Good evening. O. Pacho, mo ho te sɛn? Awurade ayɛ adeɛ na wo nso ɛ. Wote me nka? Mo ayɛ adeɛ. Nyame nhyira mo paa sɛ da bia mo ma yɛ adwene kyerɛ. Mo kyerɛkyerɛ nneɛma. Nyame nhyira mo paa. Yɛda mo ase bebree. Yɛafa ato yɛde ato yɛ tirim sɛ din pa. Nti ɛfiri nnɛ kɔ yɛbɛbɔ yɛ din ho ban. Nyame ɔnhyira mo paa sɛ motwetwe yɛn adwene si nneɛma bebree so. Yɛda mo ase paa. Nyame nhyira mo. Awurade ɔnhyira wo paa na ɔnyɛ wo so kɛseɛ. Wo nso wobɛtumi abɔ awuram ama nneɛma akɔ tɔɔtee paa ɛde ama yɛ. Hello. Hello. Yes sir. Mepatwa odi ne baabi akasa firi. Mpatwa kasa den. Hello. Wokasa wɔ akyiri maa meboa me kakraa bi wate pagyaa ne kakra. Lumba, mekasa firi Afrancho. Okay, Afrancho mpakyɛw ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Ɛhɔ bɔkɔɔ paa. Yɛda Awurade ase mpakyɛw afutu sɛm. Metaa hwɛ paa. Da biara mefrɛ, mefrɛ ayɛ na mentumi mba so. Matie bɛyɛ ɛyi 2 years ni ɛnɛ na matumi aba so. Oh. Mekyia obiara. Obiara nso gye wo so. Obiara Nyame nhyira wo paa sɛ ɔbaa so. Hello. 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 Kwadwo gyina so o. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. Yes, sir, boss. Sompafoɔ nyinaa mo yɛ deɛ. Sompafoɔ nyinaa gye wo so. Afotu a moyɛ ɛdam ase paa sɛ na mokyerɛkyerɛ kwan yɛfa so a bishop no ba bɛtumi ti sɛ ɛnɛ wonya nnɛ deɛ a ɛyɛ sɛ wodwene ho paa na ansa na woapɛ kyena deɛ. Ɛdam ase. Nyame nhyira ne m'adwuma pa. Nyame ɔnhyira wo nso na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Wo so wobɛtumi abɔ awuram ne ako akɔ yɛn anim ɛnɛ afutusɛm no a ɛbaeɛ mmiɛnsa no nyinaa no ɔhye paa. Nti fa adeɛ bɛsɔ so ne yɛnko nkɔ yɛn anim. Hello. Amen. Wawie kura dadaada. Ɛsɛ na ɛsɛ yɛmfa no nyinaa no wɔ ko kɔ n'anim. Hello. Good evening. Yes sir. Akobɛ. Awurade ayɛ adeɛ na wo nso ɛ. Oko. Metie wo afutusɛm wo din. Hello. Mepakyɛ wo din ne w'afutusɛm. Ɛne kɔkɔrɔ kasa fi de kɔ. Okay, w'afutusɛm ɔpanyin. Ne na waka w'asɛm pɛ. Ya no. Ne adwuma bi na. Ya no sɛ kan bi bla pɛ. Asɛm a waka biara. Nhyira mo. Nhyira wo nso. Awurade nhyira wo. Ɔnhyira wo nso. Wobaa na wama wo ne so kakra ne yɛatumi ako akɔ yɛn anim. Wode ɔba apagya wo ne no. Hello. Hello. Yes, madam. Mpacho yɛ fɛ mekasa firi Kumase nsɛnniɛ. Mpacho ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom ɛhɔ bɔkɔɔ paa. To be honest, anwummere. Mekyia mo paa, ɔfɛ Rumba. Wontie. Mekyia mo paa. Na ɛnɛ asɛm a mopɛ, ɔmo no asamoa. Ɔsi yɛn gya artificial nneɛma no. Na mebisa sɛ, yɛn a yɛwɔ hɔ yɛte fie no, mo deɛ yɛn dɛn? Natural nneɛma no yɛne mo te fie no, mo deɛ yɛ dɛn? Mokɔ abɔnten a, artificial nneɛma no, ɛno ara na mo ani wɔ soɔ. Nti seesei nyinaa yɛde yɛn ho bɛjoin. Yɛn nso yɛyɛ artificial nneɛma no, yɛne mo atena wɔ fie. Meda mo ase paa. Nyame nhyira wo paa. Enti na wo na ate fie na ɔno na ɛnam abɔnten no. Enti woyɛ bi pɛ, wobɛkɔ abɔnten ama nea ɔnyɛ bi abɛtena fie. Obi te fie a ɔyɛ fie wura, ɛna wo a wɔ abɔnten no sɛbe woyɛ korɔmfoɔ. Enti sɛ yɛde wo atena fie because of woanyɛ makeups nti, na ase obi yɛ no abɔnten nti woahunu sɛ wo kunu akɔ abɔnten na abɛyɛ bi a, afei wobɛkɔ akɔyɛ abɔnten so ni. Hello? Hello? Yes sir. Hello. Nyame nhyira wakasa paa ayɛ ana watwe wo ho afiri afidie no ho na yɛtumi ako akɔ anim yɛ ana watwe wo afiri no mu ada hɔ paa hello Hello. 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 Mete wo nka. Ma voice so ma me mpakyɛw. Yii maame ne ne no sɛ sika da so. Ɔkasa kɛse yɛ bɛte no. Ogu so kasa nso mente ne nka. Ogu so ka. Last two callers. Na afei yɛnwɔ dwumadie no so nkonkɔ n'anim paa. Last two callers na yɛnkonkɔ yɛn anim. Hello. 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 Asɛm pɛ nipa. Nipa na pɛ ne ho asɛm. Nipa na pɛ ne ho asɛm. Mfiri mfiri kotee de biako. Oh, de biakofoɔ ho yɛ. Ho yɛ paa. Yɛde Awurade ase. Mefiri bepɔ so. Ɔmo Asamoah kurom. Okay. Wafutu sɛm ne yɛnkɔ yɛn anim. Ah, Yɛtie o. Ɔmo Asamoah ɛyɛ me ba. Me me nua bɛrima ba. Okay. Mede ante age. Wode sɛ? Ante ante age. Hello. Ɛgya mo no se ne soa ne ho ntumi nkye ama no. Nka ho paa. Da bia me sɛ mafrɛ mafrɛ ahyɛ akokora sɛ ɔmo ntie o. Wagye wo so, ɔse okay. Wahu ama n'ani agye ɛnɛ sɛdeɛ ɔsi sra ne se mu gyina nyinaa pie abɔnten sɛ ɔtumi sɛ ɔte ne so anka akyɛ. Ɛm sɛ nante ange pɛ sɛ ɔte ne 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 nua ba nka. Last caller, hello. Hello, Salomba. Yes, madam. Mesrɛ pagya wo ne kakra. Me m'afotusɛm ne sɛ, yɛbɛsrɛ yɛn nuammaa ne yɛn nuammarima sɛ yɛbɛyɛ adwumaden, gye sɛ ɛbɛboa yɛn. Oh, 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 w'asɛm no ɛɛdɛ paa nanso ama voice so nti yɛante. Aha, ɛna mmerɛ bɛma kwan ama yɛde ɔfrɛ dwumadie no nyinaa asi. Nyame yɛ adom a yɛwie program no a, megye di yie sɛ yɛbɛsɛ abie saa akɔnya no ato hɔ biem de ama onipa bi a ɔtie. Mpaapa. Eh, aha yɛ new ayi a yaba mm. new station mm. aha ɛfɛ yie mm. yɛkɔɔ yɛ ebi bi a yɛyɛ biara no ɔmo mmoa yɛn du mmerɛ bi a wohwɛ sɛ obi kasa a ɔbom kama ah. ama adwumadie no ɛyɛ fɛ yɛ saa so yɛbɛsrɛ wɔn mo wɔn frɛ no mo frɛ a mo brɛ eti wonya yɛn a ne yɛfa wa Bom, bue w'ano na kasa mmarima mu, anaa bue w'ano na kasa mmaa mu. Woyɛ saa a, ɛboa yɛn dan sɛ wobɛfrɛ no ebi a yɛnte wo nka na ebi a yɛyi wo afiri because nipa a wɔba no wɔn dɔɔso wɔ akyire. Eti ɛba no saa no yɛyi wo ɛyɛ saa yɛn ɛnyɛ yɛ dɛ because wɔn frɛ a wɔn brɛ. Eti wo a wobɛnya yɛn no yɛsrɛ wo bɔ mmɔden na afei nso yɛntie wo ho. Sɛ woka sɛ wokasa na wotie wo ho wɔ TV no so a yɛbɛnya feedback wɔ ha. Enti ebia ebeyi wo afiri so, ɛnyɛ boapayɛ, yɛbɛsrɛ mo, sɛ wunya yɛn anaa wohwɛ TV a, lo TV no anaa fa kɔ nkyɛn baabi koraa na amansan nyinaa ɛbɛte wo nka. Ok Kwaku yɛnkɔ kɔmputa so ɛdeɛ deɛ mmra sisi a yɛba a deɛ ɛwɔ hɔ no yɛde bɛbrɛ manfoɔ yɛkɔ aba sisi a montwɛn yɛn. Deɛ wo nom a w'ahototoɔ no nyinaa ɛbɛgyae. Senior na me sisi ne nso ɛ me sisi o. Oh. Abɔdeɛ adɛn. Senior ma ma wotutuo no o ɔbaa me ntumi koraa. Wo so wɔ ahototuo. Ayo senior. Me deɛ adeɛ a Dank herbal product ayɛ ama me ti da biara me nam a na ɔmo no hyɛ me Dank. Dank herbal product wei yɛ Dank Estro, wei wo nom a w'ahototoɔ no nyinaa ɛbɛgyae. Senior na me sisi no nso ɛ, me sisi o. Ɛnneɛ wo so na wowɔ problem deɛ. Oh senior. Wo nso so yɛ Dan Procare. Okay. Sɛ wo nom Dan Procare a. Okay. Wo sisi yareɛ no nyinaa ɛbɛgyae. Saa. Wei deɛ Nyame nhyira wo. Wɔn aduro baako yɛfrɛ no Dan Herbal Tonic. Wonim aduro no? Menim paa nanso na mentumi nnidi na na mentumi nda nso. Menyɛɛ bi nomee no oh charlie metae bo papapapapa. Saa. Nom bi siaa. Na Dan Phytocare no nso so ɛ? Koko yare bi bɛtenaa me so maa megye me ho ɛngye. Megya me nan a mogya nko ara na afei ɛsɛ fifi me to. Mentumi koraa mfa me to ntena ase. Nanso mihyiaa Dan Phytocare. Aboa me paa ayi ne nyinaa afiri hɔ ma seesei made me ho. Senior yɛ fifire ti asika tete me boy yɛnkɔ go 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 go. Nnuro yi, ɔbaa pemfoɔ, ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ, ne akwadaa a ɔnni mfeɛ dumienu ntumi nnom bi. Wobɛnya bi wɔ herbal shops ne pharmacy shops a ɛwɔ ɔman yi mu. Frɛ yɛn wɔ 0244 017 556 anaa 0266 5933 30. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Efi tete abakɔsɛm mu, ɛsɛ edi nnubra ne ahaban ano a mannidi mu. Ebi ne paso. Ɛyɛ deɛn? Paso! Nom ne. Nkransɛm, Wɔntɔn mma nnipa a wɔnnya mfeɛ duwɔtwe. Ɛnsɛ sɛ apemfoɔ nom. Hyɛ no nso sɛ FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sɛ wopɛ dodoɔ atu a, frɛ ahomatorofoɔ yi, 0533 770 490. Adi! Oish! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛm. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Edusa yi a wɔasesa no bebree ama ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo ka ki yɛ yada o. Sɛbrɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumien. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Wei yɛ maiden edition My Work My Life. Ɔman yi Yaw Adu Boakye wɔ Nyame akoa wɔfrɛ Food for Thought adehyeɛ nyinaa dwuma. Ɔpanin a wadu mpanin mfie so sɛ ɔpɛ sɛ ɔware ɔbaa anaasɛ bɛɛma. Afei project bi si w'ani so yɛ a wohwe wɔ Nyame anim kwan. Wopɛ sɛ wotu kwan, awoɔ ho nsɛm anaa? Liberty Conference February edition ɔse My Work, My Life. Yɛn nyansa no firi Dawid nnwom aduokron, etire dunson anaa Deuteronomy 28, 1 to 14. My Work, My Life. Dwumadie nyinaa bɛba so ɛda Memeneda 22nd February, Kumasi Jubilee Park, anɔpa nonsia pɛpɛpɛpɛpɛ. Adwomtofoɔ no nie, Yɛ Maame Dinah Hamilton, Yɛ Maame Cindy Thompson, MOG Music, Kwame Gyadu, The Resident Worship. Hwan ne Yaw Adu Boakye? Nwosra fa n'ataadeɛ sɛ twi, ɔbɛgyina, wɔbɛma ne nsa so, na proposi prɛmpɛ a ɔbu adupɔn kɔn mu. Yɛn Nyankopɔn, wɔ koro sa, wɔbɛbɔ n'ataban no mu popo, na wɔbɛto tuo no atoto popo, de apopo wɔ bronsam, na Nyame mma ɛbɛde a. Liberty Conference, February edition. Oh, glory, hallelujah. Yeah, Awurade kasa. Egya no ano bɛyɛ dene. Egya no ano bɛyɛ dene dakyerɛ no a kyerɛ sɛ nnipa bɛdwene wɔn nte aseɛ. Kwaku na nnora ɛberɛ a ne yɛyɛ akora no program no maame maame bi frɛɛ ɔno nso frɛɛ na ɔdi awerɛhoɔ. Ahopepere nti mekaa sɛ ɔno busa me sɛ yɛ this week asɛ next week mm. me mekaa sɛ next week because na ayɛ ne krakra nti maa me koro wɔ tie ne a adaroma ɛyɛ ɛyɛ memenda yi mm. sɛ ɔkyena aha ɔkyena nti ɔnkɔ ah ɔnkɔ nyɛ nyɛ next week ɛ this week yi aha nti sɛ ɔbɛka sɛ bi a matwa ne ntoro anaasɛ bi a ne ngo sra a ɛsɛ sɛ ɔkɔgye no me na maama na masi ne kwan nti ɔkyena me maame anora a wofrɛ me bɔ mmɔden akɔ ne kɔkɔgye. Maame wei deɛ ɔmo no se wabɛhunu mu wabɛte mu nti wansa ankae wa na ɔne wa ani ne yɛ nti ɔsrɛ wa a ɛbɔ pini na nneɛma nkɔ tɔte mfa ma wo. Nea ɔba no anya atena ase sɛdeɛ meka kyerɛ m no osisi pirisie obi sisi asisi ne bisa sabonsam koraa ne bɛwu asisi sɛm apoo mente me ho ase ɛna ama papa yi aba abɛtena ahyɛ sɛ nnɛ no anibere wom anibere wom papapapa na asantefoɔ wɔ ntoma bi Yɛfrɛ no anibere nsogya. Saa anibere nsogya no, ɛkyerɛ nsɛm ase bebree. Deɛ ɔba no atena ase ɛnɛ story no ano ɔdene. Ɛnɛ asɔfoɔ nso so anka wɔn kura twerɛ kronkron. Deɛ na wɔn yɛ? Wɔn boa ma nipa ako akɔ wɔn anim anaa wɔn tete nipa. Ɛno ho nkɔmɔ na ɛnɛ yɛba aba bɛdi ama nneɛma akɔtɔ te de ama yɛ. Ɔpɛ nipa mpatwɔ biribi abɔkɔ. Adom ne ahwɛ yi Lumbers. Mpatwɔ odin de sɛ? Me din de Bismarck Boadu. Eh, deɛ dodoɔ no ade nim no yɛ Bismarck the Magic Chef. Okay, Bismarck the Magic Chef. Magic Chef. Ɛsɛ otumi kɔmande ma aduane ba. Saa pɛpɛpɛ. Bi ama yɛ na yɛso yɛnya biribi abobɔ mu. Bismarck deɛ na ɛtete wa susu sɛ sompa sɛ mpɛ nipa bɛtumi aboa ade abɛdan. Ɛm sɛ eh, me dwumadi a medie ɛyɛ aduane noa. Meyɛ chef ɛna mesan so so ɛyɛ catering and event. Ɛyɛ ayeforɔ ne parties ne dwumadie biara a wohia me service sɛ ɛba no aduane noa deɛ, me dwumadi a medi ano no. Na bɛyɛ 2023 on the 28th of July ɛna one Reverend Isaac Edu ɛcontactee one chef bi a yɛfrɛ no Isaac Tachi sɛ nka ɔba abɛyɛ event bi wɔ Kumasi Ratri Park. Nti ka ɔnyɛ dinner aduane ɛma no for nipa 400. For nipa 400 no, ɔpɛ starter, main dish ɛna dessert. Ɔmo a ɔmo taa kɔ restaurant anaa ɔmo a ɔmo wɔ industry mu deɛ, ɔmo te deɛ meka no ase. Sɛ kasa bi a, starter deɛ, wobɛdi ka de afa w'anum abrakɔ a dwumadie no nyinaa hyɛ aseɛ no, nti wode fa w'anum wie na dwumadie no hyɛ aseɛ a, Sweet bar ne chips ne ɛhɛn, wa, okay. Saa pɛpɛɛpɛ. Ansa na waba abɛdi main dish no, ɛyɛ sɛ aduane no ankasa. Ansa na wodidi wie a, deɛ wode bɛfa w'anum. Menya ne mmiɛnsa nyinaa for nipa 400. Eti edi ka kɔsii chef Takyi no so a na wɔkyerɛ a ɔba abɛgye nneɛma wɔ me hɔnom ɛde akɔ akɔyɛ. Me so meyɛ obi a meyɛ rentals kakra. Ɛba no chefing dish yɛ ɛde aduane gu mu serve yi ɛne oven, stove ne ɛyi ne nyinaa no, obi wɔ hɔ a wopɛ bi de akɔ akɔyɛ w'aduane na apɛ sɛ ɔbɛ rent a, mede bɛ rent o. Etu akɔyɛ me chef yɛ onim sɛ mewɔ saa nneɛma na ɔcontacte me. Eti meyi gu hɔ. That was on the 28th. Program yɛ 29th. Wama ama amɛgye ɛna me mi busa sɛ, oh, adan na wama yi nneɛma gu hɔ no, wama yɛ dɛ wama ama amɛgye? Ɔna ɔsɛ o, sese no nkɔfoɔ no deɛ ɔmo ne me ka no, ɔmo sɛ memfa me sika nyɛ anaasɛ menim supplier bi a menka no ɔmfa nneɛma no nyɛ dɛ ɛmrɛ me na ka memfa nyɛ aduane no. But me so menim supplier biara ɛna meni sika bi a ɛda hɔ a metumi de adi saa dwumadie no. Ɛna m sɛ, oh, wo deɛ ade no so abɛn ɛna ma mentumi ne ɔmo nkasa na mehwɛ sɛ mɛtumi ayɛ dɛ aboa ɔmo a ɛyɛ ɔpɛpɛm kɔ. Menim sɛ sɛbisɛbi wɔyɛ sɔfo ɛna Nyame adwuma na wɔyɛ, ɛna me so akɔyɛ m'adwuma no. Ɛyɛ adwuma no, yɛnim sɛ risk wɔ mu, ɛna sɛbisɛbi o, sɛ wotumi yɛ biribi na ɛsɔ obi ani a, wobɛtumi anya opportunity, cause menim sɛ ɛyɛ big program. Nti sɛ megye gyina mu na metumi yɛ a, ɛhɔ no koraa mɛtumi sɛ nya another contract ayɛ dɛ afiri hɔnom. Nti me ne ɔmo kasa on the 28th. The program was on the 29th July 2023, less than 24 hours, cause program no bɛkɔ so Ratri Park 29th 2 p.m. Me ne ɔmo kasa at 12 p.m. on the 28th. Ɛna me se ɛnyɛ problem, menim supplies bebree nti no mɛtumi adi agyina no, mɛtumi adi dwumadie no ama mo. But sɛnea moka sɛ Friday me nsa bɛka me sika no, yɛmfa krataa nto so a ɛyɛ contract sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛdi mu sɛ me ne wayɛ nhyehyɛeɛ bi sei. Ɛna ɔse no problem. Ɛna meka sɛ ebiem mɛhia mo Ghana card, cause adanseɛ nti ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkyena asɛm nti moabɔ pon ti na mode brɛ me. Yɛkɔ commissioner of oath ɛne yɛ sign contract within that bɛɛ 28th no, Wednesday na yɛdi nkɔmmɔ no. Me ne ɔmo di nkɔmmɔ no nyinaa na mahyɛ aseɛ ɛtest me suppliers. Mehia chicken sei, mehia rice sei, because I knew sɛ ɛyɛ positive sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ dɛ atua, because the magazine a wɔde bɛto m'anim no, big big personalities a mebɔ din a ɔkora ɛbɛhyɔko, big big personalities. There is no way sɛ ɔmo ntumi nketa for that aduane no ano. So I took it upon myself sɛ ɛyɛ mmoa, why not? Ɛna sɛ as a young entrepreneur no, ɔn sɛ obi a ɛyɛ investment anaasɛ obi yɛ di ne dwumadi a, ɔpɛ sɛ ɔyɛ unique in its way. Me uniqueness na mepɛ sɛ mede ba ne sɛ, sɛbi sɛbi, as a young guy a mɛsi so a meyɛ caterer, me mpa yɛ nyinaa ne sɛ sɛ obi mpo ɛba wɔ hɔ na ɔse ne sika nso ba, mpɛ sɛ medi dwumadie wei a, mepɛ sɛ menyɛ ɔpɛpa na meyɛ ma no na ɔkyena bi no onya sika na ɔde ayɛ dɛ ɔde aba. Sɛbi ɛnyɛ sɛ manya sika bebree o, but ɛyɛ saa na dwumadie no teɛ. Menim suppliers ɛna ɛyɛ m'adwuma a menim sɛ obi wɔ hɔ a ohia wo paa, ɔpɛ sɛ wo na woyɛ aduane no, but ne sika nso wo no. But me de ato hɔ sɛ deɛ ɔbɛba biara no, so far sɛ ɔwɔ gyidie sɛ ɔbɛtumi atua no, bɛtumi aboa no. Ɛno asɛm afrɛ supplier, supplier nipa ɛsom asi ɔpɛ sɛ ɔyɛ event wei ba, ne sika nyɛ dɛ ɛnso, yɛmmoa no. Ɔsi day sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtua, nipa de tua a, ɛmmoa aboa na yɛde boa yɛn ho. But saa nipa yi a me ne ne di nkɔmmɔ no on the 28 July 2023 no, less than 24 hours, me ne di nkɔmmɔ nyinaa ma hyɛ aseɛ test supplies. Nti me ne di nkɔmmɔ wie yi a, na yɛ sɛ nneɛma no nyinaa yɛ ready. Me ne di nkɔmmɔ no wie, nneɛma nyinaa yɛ ready. So the next day, which is the 29th, ɛwɔ Rattray Park no, aduane no ayɛ set. Ɛyɛ buffet ɛna yɛkɔ serve wɔ Rattray Park hɔ. Nipa 400 no ɔkan no koraa, they were over about nipa 500. Big big personalities, big pastors, and I have the magazine here a metuma kyɛw sɔfofoɔ ɔmo baeɛ. It was award ceremony. Ɔsɛ Kingdom Legacy Awards. Ɔsɛ ɔwɔ na asɔfofoɔ a ɔmo ayɛ adwuma over the years na mekɔyɛ set up yi, serve yi. I took over 15 servers. Ɔmo a ɔmo kɔ serve nko a, 15. I have to pay them. Numbers maa nye 50 pesos koraa. I knew sɛ ahokyɛ na aba because you told me sɛ sponsors ɛmaa ɛba bɛduru Friday. Nso hwɛ, me papa yɛ deɛ akɔ wie me. So on the 29th, metumi deliver because serve wie Friday no, ɔhyɛ no sika no ama ɔde me hyɛ Monday. Menya abotire ma no Monday, sika no ama. Mehwɛ n'anim a, na ɔkɔfa another letter. Aha na asɛm no wɔ no. Another letter of which a the Archbishop Oforiata, who happens to be Archbishop. Archbishop Oforiata. Bishop Oforiata. Yes, a very well known bishop. Ghana ni Ghana yɛ panyini baako no. Mepa akyɛw paa, ɔno ɛna yɛ the chairman of the awards. Magazine no, wohwɛ heading a, Archbishop Oforiata ne the chairman of the governing committee for the awards. Eti ɔno no ɛletter ne baayɛ seeking for another one week. Sɛ mɛmu ɔmo one week na ɔmo de bɛyɛ deɛ ɔmo de bɛtua. Why not? Archbishop Oforiata, mate ne din mi nim no, ɔyɛ big bishop. Eti sɛ ɔno nso aba mu sɛ mɛmu ɔmo one week a, why not? Ɛne ɛnɛ sɛ one week na ade bɛ mo so odua mu na one week ni yɛmɛhwɛ sɛ ɔmo atua na afei nyinaa nsɔre nkɔ no nti ne yɛte a ɔmo nya ntua so, yɛhunu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛgyeɛ. Wogu so ɛtwɛn wɔ one week wɔ na ne yɛkɔ so aka akyerɛ sɛ sompa no sesei no agye nsɛm o. Sompa no agye nsɛm papapapa. Nti sɛ wanscan a, ɛnɛ no ma yɔnkofoɔ bi ka kyerɛ sɛ ɔfa na ma ɔyɛ sɛ meyɛ a ɛnwom nko ara na mete. Scan ne because yɛakyɛngyi ɛyɛ yɛ place no ɛnya basa. Wahunu sɛ na mframa mu asɛm na nneɛma agye nsɛm kakra. Nti pɛ ɔmo no mmɛkyi mpo no, obi a ɔkura akyi mpo na abo nsa aba abɛtom na ɔmo nscan ne mfama na ɔmo nsa bɛka biom. Wobɛnya the new Sompa TV no again, ɛbɛsan aba ama wɔn nsa atumi aka. Nti wɔn nsa ka ne saa na afei wɔatumi ahwɛ wɔwɔ fa dwumadie no. Ebi a wonya wodi ho nkɔmɔ no, adamfo bi so wonya ka kyerɛ ne sɛ wowɔ fa se scan Sompa, the new Sompa TV no, na ɛbɛsan aba ama wɔn nsa aka na nneɛma akɔtɔte deɛ ama yɛ. Wɔyɛ ne saa, Awurade bɛhyira wo na nneɛma ako akɔ n'anim. Ɔboa hɛ baase mi ntu ofo nka nkyerɛ wo sɛ wɔn na de preke prekɛsɛ powder abɛdwa soɔ no. Preke prekɛsɛ pasta powder no eboost immune system no. Na adeɛ baako a ɛsa yɛ wɔ mu koraa ne sɛ wobobɔ bi sa prekɛsɛ ne yɛde yɛ yɛ o. Etu tumi sɛ gu koko mu, nkwan mu, na nneɛma ako akɔ n'anim ɛde ama wɔn. Ti pɛ bi tɔ. Afɔ sɛ nya no a oti pae o pae bi a ɔbo wɔtumi sɛ wohwɛ danso a na baabi a wɔate sɛ ɔkyɛ se ɔya wɔkyiri nkasɛ wo nan mu atutu kura a ɛyi. Ɔboɔ hɛ baase mi nka nkyɛw sɛ tumirika yi na ɛbɛrɛ na wɔn mu ama nneɛma ɛkɔtɔ te nfama. Wɔn number no yɛ 0550 19 15 14, 0550 19 15 14. Ofiri wɔn a wɔn bɛgye so na nneɛma akɔtɔ te ɛde ama wɔn. Adusa o adusa, maame adusa, ɔbaa adusa, adusa tenten gram, adusa brane, adusa sɛ mi nka nkyɛw sɛ Adusa Hɛba ɛyɛ center. Ɔmo nnuro no dɔɔso. Adusa mixture no ɛbɔ adwuma papapapa na nyale wɔ etimi sa no ano ɔden na ano ɔhye. Nti maame adusa sɛ mi nka nkyɛw sɛ tutu mirika fa ayadeɛ bɛda ano na wɔn fɛ bibiduro kura gyi ntu aseɛ. Ɔsɛ malaria na ɛtete wa ɔde ɔkɔ ɛyɛ abibiduro hospital biara anaa abibiduro sɛbi ɛ drug store biara no a wonya kɔ ɔpɛ baabi etu nnuro no a.